Genesis ti aduasamienu. Na Yakob si ne kwan so, na Nyankopɔn abɔfo behyia no. Na Yakob hunu wɔn no, ɔkaa sɛ, Nyankopɔn asafo nie. Na ɔtoo hɔ din Mahanaim. Na Yakob tu abɔfo di n'anim kɔɔ ne nua Esau nkyɛn, Seir asase so wɔ Edom wuram. Na ɔhyɛɛ wɔn sɛ, sɛdeɛ monka nkyerɛ me wura Esau ne sɛ, wakoa Yakob se, mekɔtenaa Laban nkyɛn na ɛhɔ na mewɔ de abeduru sɛsɛɛ, na manya anantwie ne mfurumu, nwan ne nkoa ne mfenaa, na masoma sɛ ɔmmɛka nkyerɛ me wura na manya w'anim adom. Na abɔfoɔ no sane baa Yakob nkyɛn bɛkaa sɛ, Yɛakɔ wo nua Esau nkyɛn, na wɔno nso ne mmarima ha na reba abɛhyia wo. Ɛna Yakob suroo sɛ, na ne ho yeraa no, na obu nkurɔfo a wɔwɔ ne nkyɛn ne nnwan ne anantwie ne yoma no mu akuo mmienu kaa sɛ, sɛ Esau ba kuro baako so beku wɔn a, ekuo a ɛbɛka no benya kwan adwane. Na Yakob kaa sɛ, m'agya Abraham Nyankopɔn ne m'agya Isak Nyankopɔn, Awurade a wosii me sɛ, san kɔ w'asase so ne w'abusua mu na mɛyɛ wo yie no, w'adɔyɛ ne wo nokware a wode akyerɛ w'akoa yi mu biara nsɛme. Efiri sɛ mede me poma na metwaa Yordan yi, na afei mayɛ akuo mmienu. Mesrɛ wo yi me firi me nua nsɛm, Esau nsɛm, efiri sɛ mesuro no sɛ ɔbɛba abeku me, ɛnanom ne wɔn mma nyinaa. Wo na wokaa sɛ yie na mɛyɛ wo, na mɛma w'asefoɔ ayɛ sɛ mpoano anwea a dodoɔ nti ontumi nkan. Na ɔtenaa hɔ anadwo no, na oyii deɛ ɛwɔ ne nsam bi sɛ ɔde rekɔkyɛ ne nua Esau. Mmirekyi bereɛ 200 ne mpapo 20, nnwammereɛ 200 ne adwennini 20, yoma a wɔma nufoɔ ne wɔn mma 30, anantwibereɛ 40 ne anantwinini 10, mfunumu bereɛ 20 ne mfunumu anini 10. Na ɔde hyɛɛ ne nkoa nsa akuakuo, na ɔka kyerɛɛ ne nkoa no sɛ, monsin nim anim na momma kuo ne kuo ntam ntwe. Na ɔhyɛɛ deɛ odi kan no sɛ, sɛ me nua Esau behyia wo, na obisa wo sɛ, hwan nipa ne wo, na ɛhe na worekorɔ? Na yɛnum a edi w'anim yi yɛ hwan dea a ka kyerɛ no sɛ, wakoa Yakob dea, ɛyɛ ayɛyɛde a wasoma de rebrɛ me wura Esau, na hwɛ, ɔno nso wɔ yɛn akyi. Na ɔhyɛɛ deɛ ɔtɔ so mmienu ne deɛ ɔtɔ so mmiɛnsa ne wɔn a wodi mmuakuo no akyiri nyinaa nso sɛ, sɛ mokohu Esau a, monka asɛm yi nkyerɛ no, na monka nsi so sɛ, hwɛ wakoa Yakob wɔ yɛn akyi. Na ɔse, mede ayɛyɛde a edi m'anim yi merekɔpata no, ansa na mahu n'anim, ebi a ɔbɛhwɛ m'anim. Na ayɛyɛdeɛ no sene dii n'anim, na ɔno deɛ ɔtenaa nsraban no mu anadwo no. Na anadwo no ɔsɔree, na ɔfaa ne yerenom 2 ne ne mmaawa 2 no ne ne mma 12 no de wɔn kotwaa Yabok asutwareɛ. Na ɔde wɔn twaa asubɔntene no, na ɔmaa deɛ ɔwɔ nyinaa twae. Na ɛkaa Yakob nko, na ɔbarima bi ne no bɛtentamee koduruu adekyeɛ. Na ohunu sɛ ontumi no, ɔkaa n'asene tokuro mu. Na Yakob dwonku hwanee tentam a ɔne no tentameyɛ no mu. Na ɔse, ma me nkɔ na adeɛ rekyi. Na ɔse, meremma wo nkɔ gye sɛ wuhyira me. Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, Wo din de sɛn? Na ɔse, Yakob. Na ɔkaa sɛ, Ɔremfrɛ wo din Yakob bio, na ɔbɛfrɛ no Israel. Aseɛ ne Nyankopɔn kofo ni. Ɛfiri sɛ, wo ne Onyankopɔn ne nnipa ako, na woatumi. Na Yakob bisaa no sɛ, mesrɛ wo kyerɛ me wo din. Na ɔse, Adɛn nti na worebisa me din? Na ohyiraa no wɔ hɔ. Na Yakob too ɛhɔ din Peniel, aseɛ ne Nyankopɔn anim, ɛfiri sɛ ɔse, me ne Onyankopɔn adi nhunanimu, nso me kra anya nkwa. Na otwaa mu wɔ Peniel no, na owia piee no, na ohwaa ndwonkuo. Enti Israelfoɔ ni ntina a ɛwɔ asene mu akwaa tokuro mu no de beduru nnɛ. Ɛfiri sɛ ɔkaa Yakob dwonkuo tokuro mu, na asene mu ntini no so.